fokumu eye otumfo Asante-Mamponghene na nifokutire ene nana edu jamfi edomo anono enumu ena nana anoche konfo wadamu na wahina wodi kan baye a one no wo adonti fokumu ene okuji asuo edu jima ono ene ye bosomtwe Asante-Mamponghene yaka bosomtwe a ne yaka asukese a eda Asante-Mamponghene bosomtwe sukese de ye ne dia ene okuji asuo edu jima ono ene ye bosomtwe Asante-Mamponghene yewura wane nana anoche konfo ena ewo safo kutire yi emu na yewura wode ne nimde ene ne nyansa ene na wode ebaye yewura owaha yama yewura akwaba eye okuji asuo edu jima brichi abo ama odupon kese etutu da se kese butu ama yefono adam pan obere konfo anoche frempon otoba moti bodin for den wadan camp frumi na wadi na wu a ente se emere kakra ni ena nana anoche frempon otosumienu otiase no oye Agona Manhene okra nananom se oko enaso aba otinankadro panyi ena ne de nankabobo nyini biate aka no ne senti ema nananom ayo madwen se saade no mbedi no ayaw owo tirimo dene owo ye monwono owo ama ye mpanyi na sa abawu ni senti sakwan atua sempani ka se bayure ni pam efom ena etretre enti ena nso bio anya sei ena nka nananom Agona man atena nkonwa asene abusua ehhehye no ba moti bodin fo na ama na ba ne saa na omususo muntimi nso omonom dade abuam na atom ne abese no oba kuranfo se wona na momfo tirim fa hinie wo susu bai ena obidumfo bi mpo ahwe wo momobo ba moti bodin fo huri jempe wo huri wagina paaso ato apamutuo ama akrabo aka nana frempon anoche abapio na oye Agona Manhene emu ya danso a otiase no dansa so kotomene mo otiase no dan hweni mu bantwere bo a otiase na no bo etuduro sasra kusira da wotentemfo otiase na kete ne kan de tentefro proposal pempo bobot pokomu kaka jamadu sakatimpo bia yedi akon anana frempon anoche wosom bebe wona kwasafo kukum kwaku safo je ne safo ku ne safo so awena de wotiase na konto awia so tafro bo so na de na wogya emu wama ya chamfra bo wosusubo ma wotiase na kobomu a na afo akwa daja nananom asene kodi adonten abusua edikan se omuguso agira kwanta ye twen obere konfa no che a wodi kan Agona Manhene odi kan na konfa no che se oguso agira kwanta wo twen na afrempo no che gumna nante bre asene eba asene kodi adonten nana enkransa agima kodom nana amakom nana nanam se brakati die kochi awe yasha chine fita ya ebe ya benchine fita ya ebe ya wahina wo hwe chire se Agona Manhene wona ya president ema traditional council Agona nana ameyaw wono na hwe chire se Agona Manhene wona ya art president ema Agona Manhene ono anso na ya hene ema Agona bepoa sabre nana na eba no ni chire no fita kire sei na Agona Manhene wo ye konfo prekope obere konfo no chi a waji sikadwa ema Asante-Man ni kuro wono so na be ya hina wodi kan wa Agona na se Asante-Hene bodwa dwedie bia obebo bia no se ye yie se ye edwabo se wo to dini se bibi biala ono de Asante-Hene ahye mo nyam se wode benchire fita na fadi obefa ede abodwa no ase no fita enti se hu benchire fita enya wanwa kire se obere kofo no chi a wonna di kan ebedi Agona Manhene no wono na emprempren oba na de o hwe kire ene Agona bepoa ehene wono ena hwe kire se Agona Man ehene wono na nanom atena konwa Agona
we wahene ben ya so no apaka mu yi anya wahene bia se dasebre osei bunsu Asante-Mampong Manhene breto dankatuo ono na ya so no apaka mu a wo baba be hwe ni nua ani echi no Mampong kontonchi oboye kuma na amani ampon na ya de akobo na gentata na Mamponghene oye asante ni fahene ono anso na ya Asante-Man sahene ono anso na ya awusi ahene na wasanso baba be ye Asante-Mampong Man ehene yewura na ya so no apaka mu a oba no no Mampong kontonchi oboye kuma na amani ampon na yankan kese ne de akobo agentata breto dankatuo no no abo achire yonko abo awie brebre okuntu pa no sasena kusra da no da sibo sebonsu wona eba no Appiah yamanbo no yo Appiah
yewura na yaso na apakam a oba no Mamponkontonchi oboye kumana na amane ampon na yankan kese ne de akobo agin tata breto dankato no abo akiri yonko abo awie brebre okuntu pa no sasena kusra da no da sino sebonsu wona eba no Appiah yamanbonu yo Appiah Oba Asante-Mamponghene what is kakoko so ena na Mamponghene ono so etis kadwete so sabre yewura watena se na fade a wafa no kire se nani abre wone nana frempon anoche de omukwa ahwe na omu enche ne ntoma no kire a oyonkopa wakwa agame amade ahia me ne ntoma ene na Mamponghene wafa eno no odofopa wakọ ama ade ahia me wono na ye ewisi ahene na Mamponghene wani bonani ma na awra cheche sase asante-memu ya de wono ana ewisi ahene Mamponkontonchi atena se oboye kuma na atena se amane ampon na atena se no breto dankato de hye na atena se no abo akiri yonko abo awie na atena se no yamana kwa aba ema no bonu yo sabre de oba ene nana adu jamfi yaka nana adu jamfi a ono ene ye otumfo Asante-Mamponghene adontifo ko ni nyina wono ene da ano nana adu jamfi ena emprempren ono nso nana one nana mu bi eba no ene yewura nani abre pa isanse yekọ adontifo ko mu a Manhene enan ena edemu emu mienu afrim ama nani abre na yekeka na yeka bono enkransa ono oda adontifo ko nana okone krachi sanso ena esubwa Manhene bafo kusifori ono so eda adontifo ko mu sanso ena okuji asuo adujima bosomtwe asaman Manhene ono so oda adontifo ko mu ansa no aba asante Agona na frempon anoche obene konfo anoche ono so Asante-Mamponghene ebo no to adontifo ko mu etene nana na adontifo ne bi na afrim eye na Manhene nana obene konfo anoche frempon ono na afrim a nana adujamfi nani abra ne nana wote nani antie na osuso ntimi nso no no dade ebo mu a obai yama nana hyeden nana pagauti na pruti na kwa no ne sana yeye no wono a yefekutire ema adontifo ko nana frempon anoche abebi onedam wono ne adontifo kutire enti aye niwra enana ebi tebre wi enana bia yewra adontifo tufo adontifo wana sinaso na siritual bia na sa probi Asante-Mamponghene
Sabre di oba eye Asante Dew ehene oye Asante-Hene brempon ono ena sabre ono nso ene ne dom edria omo baba be hwe na frempon anoche ene achi ye ka Asante Dew babia ewa udu jamase wotra enzongum wani ekire mampon kwan so no nsa bonkum so ho ena obehu Asante Dew eho hene ena emprempren wadria ono nso obey oye Asante-Hene brempon yama Asante Dew ehene akwaba ema nmo niyo Aha. Mode kwano, yojina nchiri aka se mo fa.
Nana utie dwem ya wo hwe kire ama Agona traditional council nana we no atra konwa nyina mo tie ye nana no ma mpanimfo jase abusia bani Agona man Emma ani ekunafo sɛ mo tie ye Yedra ama nana Mamponghene That's the Sebos. Asante-Mamponghene, Asante-Mamponghene, Utim Foni Fahene, or the Kasai. Said the Munina Munimono, Nana Mamponghene, Misia Hinono. Disabri our tear drammy. Yanya Yara Hunina, Yari Abyssinia. We should anymore. Now we're at it. You see, I hear no. Bridge boy, I know. Abusia, Nana what Trampona. They crown for Ma, Nahima. Yes, I saw signing. Or yes, I Santa signing the Biadano. You said, Ananwa, your brano, or many people. Yura, or now the chita. Enra nananu ebeno sebi aguru sebi anyadwa kamamponi agura de aheyada nanso yewura esanso yewisi ahene na buhye ne nananu atramponya yana ya jima ne danti nra ututu ne na ba akuro yimu nra osahene no okuro yimu owaha ye koso biara no na panye frito a ni nyina na oti kopem se nne ni wayi ni ti e wodwe mu e be hwe na de hye ne manfo de ye de wonua ato sabre yewura wosiwe nyina achi no amane ya amane ye ya hinsam kra to nchen ya sabe ya nya ado a wone na na Agona hene de sabe eburu wo mo ka pa na Agona hene nya nwanwa se bre biada anajo watuka wa ba woni aho no wone no hwete ansana wa ba bre bi obeba ha biada se na wo Mamponko a obeba ho no wone na bedi nkomo ti sabre na Mamponghene wisi ahene nani abre pa nanso amane ya amane nti ewura sese ne obehwedi ne ani achi oda ho fefe nananu atrankonya abusia kunafo emba okohwe se de mo asi aye wonua no oda mo asi wasiesi wonua ma se de wo pe no mo aye ne saa oda mo asi pa nananu ahimafo ewura so oda mo asi ewura si ni nyina achi no okura ne ntoma bobire epo ne snap pantumienu pantumiensa ya yewura oso wadi sie wonua no yewie ya na nahima na ga kuma difie wono soso wo fa amane akwanso ma wono soso te onso se ne ba na da ho no onso onhwe saa ma ne ba nko ne ntoma pofa ne snap pantu ni duku dabo eguso ye na ahima na Mamponghene na ga kuma difie oso wadi sie ne ba no ye wi ya no na Mamponghene ye si ni naso ose wa huri sa yenkwa ani abrafo ye tempetenkwa ye wi a nananom enya di enya da ye si ye so a yenkase kunafo enyemkwai ate president ubema wo bribi ewura so to awe amri yodu amane akwanso ni awade to awe mu no na yewia sani atia no yewura akamiti num Nyansapo kasamfunyi so yedi ka ka cho se aboa bi se wosene ya ni ntakadu
Ye te se anoma akɔre bisi ama mutu aninsam mujebu sansa ye fa amamre amane atetesem ofutusem abakwasem ye hin owiem se gugunaka ye de akyere ama ye hwefo manya bi ahwe midin ene abusua panin owusu tuomi pramso hin na na jampontua ofase eneme nana mechia ya wo se wo fie dwumadi eni agoro mechia wo ofase ye de wase se de bia wo hweye e wo ho no uma bye.